O ma so mama no. O shi hu mama no a aso mo nkasa. En someone free sa anu mu. I want not today. You no yenka. De you na yeka. Nti ye beka. Me da se. Akwaba. Yeah, ra. Bibia bokode. Nyame adom na wo so e. Nyame adom. Efia. Ekoye. Oh, nyame adom na me denti no. Bibia possible. Tina ase oh, ba me every day. Sao. Manage. Ampamum. Do Friday the anam day. Makele no freko. Waye enti nkrata no. Ayedwe yenkwan. Yo, CJ, afia ba sha se na menko. Me ma ye foforo de me sha se. Ma afia sha se. Enti ye mo obi akwa ba bia nso ho. Edwuma de mo ye dada. Na we ye ABC News. ABC News asema odi aba no pay ni say. Ban nurses from using phones during working hours. Just so resident in Eka say. Womo de to Ghana Health Service enim say. A nurse for no a womo ye adwuma kwenene afane ye kasa no emwa. Yesi nipa ewo e saa kwan no so as womo nya attention emfa ma womo no. Ano odene. Ti e wo say Ghana Health Service empanufo womo si saa dia no kwan na we just for na e kasa. Nanso womo kasa ma Ghana fo nyina. Yeah. Waba adwuma o nurse ni apomuden adwuma ye ni die enipa yare a man de yare pene ma odefo wo so wo ye oba bi every one no a wako OPD no a nurse ni etin table ho no waka je say nyabotre na me ye ko yare oba wan hu say migina phone so ameni oba wan hu say nkrofo wa ha so hu wo kasa na waka kire wo bad no waka na we no ekromofo ne health directorate no ene wo machia and one de sansam no too dwa but when me hu say nya ejoso nko ha the whole country mobile phones our hospitals munyai na mo hwa yarefo na so wonyare a anka hu no sa ayi facility ho enti we de afutu we kwade ama nurse fo nyina ne apomdenfo ne nyina obi amfa nto no ho ba bia wo ye adwuma bia hu say client aba no fa phone ne to ho ne service wo mo ntinya hospital nko a ba bi wo ho no ma reception bi abako no jeja phones who ni pa attend to the person or video call so patch hold on my main client be patch show be okay patch no hold on let's say there's another abese ni pa koma anya de ketwa so hu so be ne den yeah but hold on person me bo ho mo Martina me so de obekọ the find that obokrata mu na obokrata feto so nkru ha say ya meje de say ye nyina ye ni masam dada ese Ghana ni abranti ono akwatena Canada che se wo no wote na woba Ghana ne kanchima bia no hyehyɛ won mansa no wokɔ Canada no woba besra baba wa no ewo yese ahaya salebotwe school jansen na de chen ya yeku abrantie na wodamo jam na achese mai wa mienu ena de sa adwuma na wo hwa beka ya semu eba ye ababa wa no ni videos bia na so University of Ghana suani kra ne nam social media ko ba ye na eye omo kyese ebraso a court ehye na omo de eye wo mo docket ni wo masam nyina ho krata no wo mo de akwakom atone general etwen se wo mo beje atone general ho mo afutuom na omo kyese maba wa no eye adiza tu wono eye student ena aku enti mai wa mienu ene koba say abrantie ba ye na wokosra girl no wo mo boss abra no wo buku ni wie de sekan wo no na obi so mia ne me na aku no eno mo twe no a freedom so mo abanso so etwe no ba ya beto wo mo gate aboboa no wono beja ne to ye eno mo frɛ posifo se obi awu ewo fi ho no ti posifo bedru ye no na ma wade mienu nyina adwane na so posifo di akire kɔkye wo mo na aku de so adwane kra kɔhye kumase wo babi ena ho so bokɔkɔkye no a se no ehwo asam egusu eda court etwen eso mo beji afutuo ede afato ne general ho na aseni na to asom mankesim so bekaye a na clerk wahu nanan ene eye na konta awo ebo sa bra ya ne ade kunkum maiwa de ne de ba ya ano ba ye den eye asobotwe yo no so je so no nurse abai wa no free baby owo yeji aba Cape Coast aje so oba besen akọ interview ni ade no wahu say ye fa na se ye fa no na ofre bai osofo yi
na sofo ni ni aba na etwe mpranti okofre sofo na tesu maba cape koze ko wie kira omakum no atutu fam de na se ho e wona na crack na ban so wasi emfinfin na emu no so no omo kyesa asem no ene ho amane nyina no omo de akodan attorney general ye no so no omo twese attorney general de afutu beba na asene ni ba bia omo de beto no omo de beto enti se ye kasa de no so ho asem e omo kyese court eguso etiso a omo edie enti Ghana police for na ekyeso mayo omo hwehwe mu nyina awie bibia kase atemu na etwato no ebeba omo de akwakoma eye attorney general na ensem we mu nyina na adese no omo de to attorney general nim se ensem no beda na so omo nim se bi wo hodada ya omo nye no ntentem wahu na omo fa futuo no emra na babia emra no da no omo fa nto na safo yi se ye gya omo osi ya twoma so sedia emra no eka no omo fa nya adwuma na abusuafo nyina so akoma entomo yem eno ho asem e wo defend the bokrata yi mu Daily Graphic the bokrata ne dia abani we mo de ho nkomo dada pensioners ya kiye ju musika atena so yi nti wo de yankamu bebre ze se de atadwe ate de ne obi asika ho adwono Nansan foforo mo pe 16 and 17 Daily Graphic the bokrata ne de be wale ne ye kɔ na CJ ye ke kan puntuo pa pagya no mu ho no wale enye bete wale ye se e wo North East region nyamia ni mu ni bibia bi afa ne ntoma pa fra ho se ye electricity se ye nsuo say yeah pomoden say yeah education say yeah roads sanitation bibia bidie nyame animu ni wonu mu anya bia wo mo kire say ahunidie nso fa nso atimi apagya ne ntoma padie fra wo hono mu a say ene ma wo mo kire say development wo mo kire say aba ho no esewani nti wo sha MP owo wale hajia lariba zuria abudu lariba ne din no nani ya wohwe mu so abakosemu no semre bi atwa na nko mo kan northern region ho ene ya titi mu ene wo ma be kan north east no ho no NDC MPP wo mu nyina didi soa na CPP we PNC yeso 2000 ko mo we ne wo mo tran wo ye kokwasa ma MPP sa beje yi enti wo mu kire mu se empuntuo de nyame animu ni wo ba wale ho no mu a bi aba ho nte constituency watch Daily Graphic the bokrata no pay ono so de ba ne nsama afoforo bia eno so edani mu haseya unya bi kan a uso behunu ne ekoso na mede wo Ghanaian Times da bokrata ne feto so edubako na wo be hwe ha ya se je wo school placement ya bayin ene se dia awofo de wo mama yese enra wo kɔ Accra Resolution Center na enye nipa ekopi hododo yesi nipa bo apeso ama because so hwemu a be 30% eno mankasa anya automatic placement no nti so mo kokko ye self placement na eno mo kyesa wofo ene wo mama ekobo semu e wo Ghana National Association of Teachers wo mo fe wada braka no ye na mo ehye dwumade ne nyina ebekoso na eno mo no wo mo kyese Ghanaian Times kyese wo mo yade pa mpanyifo na wo ho ma na ehye sa wofo eni wo mama no sa nipa be na omodoso ena ehu behia so benya boche ne wa cheche ni bi mu amomate ase yie se da dwumade no ekom eno ti the deputy coordinator Edma Free Senior High School na Fresika Mensa ena Pierre no so ewo Ministry of Education Larry Boche sanso ena yempanyefo ahodo bia wonom ni postifo nyina no eboa ye hye se pepepe yo ebekoso na panyefo guso de afutu Ghanafoɔ ese enko fasika nkomo obi woso obi wo hɔ no bi a odi dwuma ewo self placement we mu no ensaso ma ne kapra na sataku adwuma na ɔyɛ no asoe no na saban no etua ne ka enti enkomo obi asika enkwasa me da bepese hye mentem ti ne gisika kakra wo se ema ho kwan ema obi enyusu emfa ho enye ye enti no so wo sinto bi etesa na wutumi ekɔ na eno na Ghanaian Times edi ebu amane aba na wo matwa bi awofo ni bi no mo ma wo te na atɔfe so no no ɛwɔ nkran no ye wo ɛtwɛn se bedrum so na wo makɔ akwasesa enuomam na katafatu so dumie no so ɛbo amane ɛde fade ɛkɔso ɛwɔ East Legon asase bi amanso abɛda so wo hwe ma asase be safi apem ahankra diokro 9 1994 na sama so twɛn no ɛhyase na Greater Accra Regional Security Council no
no ɛna mo de asafo ne so postifo akogu Israel go hɔ mo hwɛ sɛ wo mo ma basabasa yo bia ensie ne nyina no ɛyɛ mentebe ho ase ne asɛm asotwe a ɛda Top Kings Limited ɛna Empire Builders ano ɛwɔ asase ano so bɛsɛ 62 acres no ɛno ho masotwe na aba ya kyerɛ sɛ court krompo bɛsɛ 1994 ya 2010 ne ba na wie ye na court krompo gina so ɛka asase kwan ho hwɛ mu a portion bi wɔ hɔ no ma ɛyɛ Top Kings for no wo mo enso mu na ɛna still na no ntiase anya adwuma a eguso ekosom enti Regional Security Council no omo kyerɛ sɛ intelligence omo peke no kyerɛ sɛ anhwɛ ya akomienu na safa no nyina no ebetum de akɔbɔ ni omo ntwɛn so ma ne ma enti omo de postifo ne ade akogu mpɔtam wɔ ma omo hyɛ sɛ banbɔ ho nsɛm so no ɛbɛkɔso Ghanaian publisher ne dia no pɛ wɔde aba eniepe 2 ha ɛna migina ɔsɔfo yɛ wɔno ɛna hwɛ lands and natural resources so Samuel Jinapo ɛna ne nananom atankonya wɔ nungwa wɔn mo ahyia ya wɔn mo di nkomo bebre Ramsia site hɔ mansotwe nom ne ade no wɔsɛ nananom nkama komanto wɔn yam panimfo bi ankana komanto no yam na yie ɛna wɔn mo hwɛde atoto yie enti menteme ho ase ne de akɔkɔso no de wɔn mo emfanto form sɛde bɛyɛ a ahwɛyɛ no ɛne mpanimfo ahodo nyinaa bɛtena se no wɔn adi nkomo enti ɛho asɛm ne Ghanaian publisher de aba ɛnɛ anɔpɛ na wokɔ petu wɔn mo abie mo nso a wɔsɔfo wɔn hwɛ works and housing so Francis asenso boache wadarete lejokuku municipal for mo hwɛ construction bi ɛkokɔ so ɛwɔ pechi lagoon ho also amujensuo betutoin crofo estate developers baabi eye nsuo kwan ho na kwabrane ayere ne ho sine dan mumnuntum de asie enti wode ama lejokuku municipal ne se wo mo ko kantre wo no munya sa da ne sie yempese nsuo beto na kakra bi na ayire afani pese nyapade no ne ade enti ye wo February mo kakra ye toto na anu ide kra ye hu ye ho ano enti se jemu fully pade aso be hye enti wode ato wo mani mo sre Womo and country of estate developers munya sie na nanom so munya asase ton fam womo na obi ani ne le mu nsuo mfa ba bia efa nsuo wusi ne kwan pe na wabu ban na afei ba bia ni kwan so obefa no wofa nti Ghanaian publisher de bokrata ne dia no pay wono so ede ebaye ne nsem foforo bi wo mu nso wonya bra na wakenkan dia medi wiama aye daily guide bokrata no na wo hye ekratafa etoso miensa sije oni asempa afia obi abekae se ababa wa Deborah Adabla ya ode ni sugar daddy ekogina court se omo hyase atwempena 2020 bo hye bia papa ne hyeye na enema bi oyeye ne nyina no wani so no enra na sene hyase enti enra omo kopie mu ewo Accra High Court ama court so achesa fa no ne nyina no bia emfa na no asem mra metudwa na omatu e de ahye bosumi ye wo me nda to so adwenu miensa ombesa kwotena asem so aka na bank ne so abewa no bo bank ne din won krato de beto abonte ne de akodan court no bank ne so de omo krata court se krata bese ensun wo mu a wo mo hwenim se court no emo ni nyina tungu ya ekasa e de fa bank de ho ene sa bewa no ekasa bank ni mpanyifo tena se yen hwe han ma wo mo kita tumi ni de bia wo bank honom no e de ene nkwada e de dadeda ya osusu se emfa ne kwan mu no wo mo so chese court no emo sansem ni nyina entungu enti asem no na ya bim sa ya agra na no ejina courtu nra na asenie ne hyase obia ni de eche mi se mi o interest obupa because mpezi mi hu ba bia bekosi na wochena bi no obi nso so ahunu kwan no so befa so aye ne niema enti eno so ho asem eda ha sei ena ne krakra mu nso no mrase badwani ba ko kyese ukọ emrase badwafi a emrase badwafo be so ha ne mienu 102 a omodom kese fam no omo nyina achita omo de ma Dr. Mahmoud Baumia se wono ene betumi edi party nanim edi akọ 2024 general elections no na se hwa kontombra mrase badwani wono aso kane no na oye so afa be de echo no ewo atoye atifi matem no Alex tete Jonubua ono ene di nsem wonyina keka anaso de etudwa enti CJ da obakrata ho de ba ye no eno anie na se de ye no da no ene ya dofo bi ma woda enti no de di kan eye akua boachewa yi Adom
ene eye ABY na woda enti dia yebeka ne se ye so ba de nsem nhira hoden ene kwatenten edema ABY onye ne kese onto ne nkwanam na nakoma so ade na ni so de hunu bia no ba de ma ne mra ABY nyame hye ma wonyini menya 106.3 years ne ntwamu a enkoduru enkwatenten bi odbe ma no ma apomuden papa emfanka ho happy birthday enkoma na eno achi so no happy birthday enko emfama abena frempo ma bedin abena frempo ma bedin mabna presbyt nursing and midwifery training college wodo ma hinkru ho na woji onim de obade no nhira wonyo kese na wonto kwanam na entiaso nka enkoma mama odo kwa store odo rice domi pillar 2. Oh, okay. Kwa store the rice domi pillar 2 na wo mama nyame onhya ye pa na onye okese pa so emfa emmame na CJ we de medi wie why sister Irene Dakom ewo gbawe CP happy birthday enkoma no we fi Richmond da owodawu akuapem na erish na happy birthday enti Irene Dakom gbawe CP onyame onye okese na onto nkodam emfa mame mediwasi CJ avia birthday this month childhood cancer awareness month into the make an say see ehunu ne ntamo a yetumi so ano nti awofo abatan wo hwe na wo ba yare bi ya che won so no fever bi ni say ko hospital na ko check ye ho so a ye check nti ochina meme no wo enkwahia so no ebedi sa nkomo no nti ewo se obia ehye no so kwasi ada ye beye hypertension in pregnancy nyinsan ni awo ayo nmadimo no too much okay imenda mase pa na akwa aboatwa ya Adom nyom no request ye no